Na yegyina wa Asante Asante Akyem North Development Pesua no so wo momra se bedwani ye ohene Kwame Premtobre wode atu gya so no ankasa ogina se content crow ene na mo so odidi nkodi mu ba mra se bedwafie wo se sai kwan no aso ene wo ba befa onkonko ye manyosem gidigidi bia se de be na de wo se ne nsaka ne chefa bia ye wo so nya ema ne manfo no obepre e de akoma wo mu Ohene Kwame Premtobre Asante Akyem North Development wanene manfo inkita hodie mu ene odi ato wono mu animu se munyi MPP NDC amanyosem ento nchen kura ne mum wono montai na chi se de be ya wodi mpumtuo ebeba wonum abato mpesua no so hono na ye dia boa me man e Awurade adom na me so makai yo so man yes ye besi agana bia no inhyiran ka Awurade se ya mfa politics semu amam se ya politics dia e na me se mi besi agana bia entina nka metimi aye ni mienu nka metimi ya ni miensa pe na me gya ho anso esan se me dwen me manfo na me pese eye nhye na ho na ya dia eye ani so na impo ochina bi obi hwe na ono so Awurade hyira no oye na dom na ono so ahoodin bia ono so etimi abeye bi na me se da bi ye be ya no aduonu ema de 10 emema de 10 me ma we nsi ho enei moto aba ma me se mo mera hye bedwani de me kan se ba bia ya ba bedu no ena ya to oba wie ye nim NDC ye nim MPP ye de enimu an se ohene Premtobre ene oye mera hye bedwani ne kasa no akire ena besmakado a woye wi so assemblyman eda wura yi ase se waba bedi se adwuma na ma wono mu a wasan so de adesrede atu nanimu se wonkoso amoa wono mu kuro no se de be ya impumtuo ebeba ho mpa yese obedi MP assembly member de how nyina ne se kese baako afri ho any toilet ade aka extension you also how baako aka o se kuro ne kwachiri eno nti aye MP otwam kwaji post bi ana obey extension amaye e wogidie se ye wula bai obetwa sa extension so de amaye so yes I no so de kan ho a you also ye ni how be